Do kan no kre the konya bom no sa pepepe no ye nipa said o koye Mampong court ko di asem ye asem no o he de e say ye ba fie be siesie o so mo fan ko fie ko siesie na mo kanka no fie na emfa busuaman so bi ama ti na nan so se bonsu onya ba bi ko no ja da se bre o se said o si hu no said o si tie na botre ti no bo akonya ma no Gyaasehene no bo man first no ya konforo hene no bo Gyaasehene ma no what better sautie Asante Mampong Gyaasehene de na nimfa ne ho yo de me nimfa ne ho se Gyaasehene ye me nana no oda ye nyina busua no da no onye yimu opo bia sem odo bia de se na yafuru ba no no bo sam ya busua no kra na wo sa ye bia wo wiase bia opo bia sem di sana me nimfa ne ho na Mampong chese nipa dodo ame na o makasa nyina no ebi chese sabe nana nimdifo pa na ni nwuma ahodo koye o court nya ni nyina na so ma da se bi o se bu nso ye nyina nana sabe ye bo ne din ka asem onya ne ba bi kodie ni nyina na so ma ye bo akonwa edema no na konwa bomu no na wo hu ni sei do kan no kre the konya bom no sa pepepe no ye nipa said o koye Mampong court ko di asem ye asem no o he de e say ye ba fie be siesie o so mo fan ko fie ko siesie na mo kanka no fie na emfa busuaman so bi ama ti na nan so se bonsu onya ba bi ko no ja da se bre o se do o si hu no se do o si tie na botre ti no bo akonya ma no Gyaasehene no bo man first no ya konforo hene no bo Gyaasehene ma no di ta no so nimfa no ho ewo ho na ko ba se nana ebe so Gyaasehene akonwa mu ana o ye na dwuma se de se no ade ba ko be pa na nana timi ye ya na wo giri se ade ya nana ye de ade de na sombo pa ani se no o kan nipa bom on pe yimu o pe se busua chanti ni nyina no ka bom bia ba ko okọ ho no so kra no om ho wanju bi wo ho bia na ahemfunu bi esi na ye ya otimi nya botre a chechiro mumo bi bia ye ye nti okọ ho na Gyaasehene de odi pa ano de enimfia wanyina wo se wo vie due wotwe nan emu no na wo so bedane nyame ase ana ye nyina ba se begya no a bedane ase na eba se ye bo na baso e de afiri akoforo hene aba Gyaasehene no ho no mo hwe na dwuma pa na wo ye wo akoforo ho na hamo se ye de ne ko Gyaase ho no ana ye ne heye pa nso ye se be se amfo na che ne nto aso nti ko di ne hu ni akoforo mu a ye se abo na baso no ba ne heye de mbom na embuso ye hu se opagya na konya ma ni mo nyamba abusua no di ne yeso ye pepa mate mija mu akọ na akoye nana wo dai de ka bibi kire nana mame de me ka chense ye bede nyame ase ne nipa nya ne nya ne sa se de oba na botre ne donti ne Nyankopon apagya no ne mfie no na mso obesa anya bia ka ho ase na Nyankopon afre no di de me ka che wo no ye da se pa abusua ye guso so abeduru ese mene no ehwehwe nkomo na oro so ka bibi kakra efa ne papa efa che o meme kakra ene na o papa edi in the 85th birthday enra me no ne ko baby sum ekoye adoye nana de nsema hodo na eritu dwa o che mu se eye ne mane nana nom na edi sa woda wi ede ama no wakoye ebedie na wo ka che nana ya me kan se nyame nkoso enhira no onto no nkwan o ma na hoden nyi nkyere sansa akoma pa wo wode ma abusua ne man ebro so etie de esra ne se Nyankopon nkoso amo no ho ban abre nyina okoye bayi ade bre pa na nana aye ba ko edamufu a wo ka me papa ade o ya wo ye ma me de manage ho papa ere ade na mi pele to school pa obo me blobia in fact obo mi ama mi hu so shede e ba so obebo me e wo late na no su kenya me amene nyame adom ma disua makonkan ya me yemedwuma senka wanya me sang ma hu sad papa bi wo mi mu ama mani amere se me komenu enti in fact what yere no ho se wo betimi because he saw said there's something good within me that I can bring it out but na sebiam Jimmy kakra wo mafa because me ma me jam papa ni
and a community so I want so a respected family if you multi I say we feel say be okay and to be I was say we pursue to go higher and now na say no see chire me nyansa ma me hu say I have to be on my feet in fact yade a we yede bo ame e she mi kuna ma me hu say yes e say me dey me bi di akoro e firi ho na my brother was science in fact we yebo ame me da say me jamu akọ ka bibi sonko bi a ede e che nana wa hene o ma yan hia wanke ewu ye kan se nyame nhira onto nkwanem o ma mfie ni bi ho ka ho enya na ne china ne hwehwe so obegya ye ho sanse already e ma me agya ye ho kodada enso sensa enam so ye agyapanti ye ma me koye o ma ye ren ho da ebeto na me ka kire wo se nde se me fra metimi aye boda ka kire papa se me niska obemam na enso so me ntimi ye ntimi nka a kire so wo ho ma ye abre nyina irrespective of age and the kind of work or business that you have. Nana send ye tie bia wo do ye wo pay asem ye so ye do we de me hwe kamera numa ka mo hu se nana o ma ye do ye da wase ene bambo ne hwe so pa ogusu a e da na di e kire ye da wase ye sere se nyame nhira on to nkwana omo ahode omo anka dem omo ahode sani adani da nyina wo da agiri e kire afoforo ne nya manko obi bi obeba na na akọ mbi aye ne ba eti eka se nyame nhira no nkoso amfa nkonka wo sa odo na ada na di kire biase afana nyina medase yesa be kasa ebusuenti nana ema no na ye ne omo edidi enkomo ye hwe ase ye de obi a ese etimi ene ne kasa bia ne ye hwe se betimi ne omo akasa na kakra omo so woka efa Gyaasehene ho no omo etimi aka na abobra pa because ne ba ye okasa onyin paketwa kra bet nipa de ye ntwen ma na emfiri mu ansa na ya bedi ne ho adanse bebre yakogina platform akese so na ti sei na sei da bi enne akoye na wo dan ti no ne ye se ye bia no ye e de support na ebusia ma binya wo ha na bomodin se on Facebook GH report on YouTube GH report follow me follow me personal account so a journalist Kobe and so betimi follow me in case opese me no ye one-on-one interview so no betimi apeke me number na go screen ase no na wa frame me baby a obi anase betimi schedule na yeshia na yetimi edidi ye honkomo whether social whether political anything at all ye betimi edidi e honkomo na enkomo no etimi akoye yes abishia Yedi ahemfo endedi wode odo abebodo abetana na Gyaase echi embra okai na oda papa enkwade wona wode mai na papa wo so na wo hira ye na Gyaase se dewe ontimi bia obeyi wo efiri mu da oseso obedidi o so benu o so betu ni na no ni ahode ade to no ene ndidi wa bedu sasa buri emba ode adom no na ma ode adom no ni nyina no se oda waseda
ɔne ayɛmfo atwa ɔmo nyinaa ahyia nyinaa ɛda wo ase yɛde ɔmo nyinaa no ade hyɛ mogya so nkɔmmɔ sɛ ɔmo bɛyare ada hɔ ɛmpare ɔmo daa da biara ma ɔhoɔden w'ani onyam mbosra ɛnyɛ kɛseɛ wɔ ɔmo so nkonnwa ɔmo tete so nyinaa de no a